car neteta waka bomb so answer 1 2 free by Akoma you say 87.9 yes free waka nya botansa na mempra Akoma FM monso kwam ho na ka na mfam so enkromo se do monso ho ade so vrum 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 afeye tufa na yede ani akyerem awo mfanseman na ehonom se na yede ani kyerem ye wo mfimfim antemu na se yedru mfanseman honom se ya amane boy ya beka yensa ne se opayini bia wodi mfinsia be se aduasa ya ono no nka bi nsemu o yetemamuni awo mfanseman honom na adetia abiya fufuro se ya ayade ayetiri pa na onim se obia ne kwan obefa so awuo obu honom se ya oba akoje obi ge na yabo ne dua kuno obu honso oba akotare obi kuno ho no no nso sa se be ma na nya abotire se ya be ma ne timi koto no no papa na sumu a na eguna nim ase ya eguna nim ase se ya yetimi woro no ho nyina na yapam no ese wo fo adagya sa kwaso ntubo no so obu ha na domen na sense okwa na eba left na eba right eba left na eba right sa about left and about right sir etimi basa na yema na twa ne ho asia na ye obi aka se Akoma FM okra no a enkra se etimi di na chi ne aka se mumoniko na yaje ze wom na ne apia so opanyina na eni ewo doburu ke wom obedi konkonte pacha na aben kwan suku na yeka omame de se ne yeka wodi ya na ese wawu pa na se opiem o emfansema honum sei a opanyina no wodi mfinhia be se aduasa yeka ne ho asemi yenim de ye hu ya se enso na etoyi enso to sa na amanfo dwane no na yakopie enso bi ho ede na ebe azie di asesefis Akoma FM asesefis dentem sa asesefis dentem na amanfo ba wedi ye hu bi dawo aso oni panan edua ne tua nanim edi edua enipa dua ye hwesa opanyina na sa wabo naked ye ko hwe ya say nipa anu owu dansuo mu a owu dansuo nim no odeda ya say ya obi bie ne nsa left and right anu obi hwe no sa ana owu da ho sa na a police for say omuguso ye nhwehwemu na omunim ade property a ekuru sa wo panyini no na assembly man ya o mfanseman ho ne din ede alhasa onye mfantini oya alhasa Akoma FM ene din komo ni sembi ni baba yi no mahwa menyi mpa no be nti kide obi musoso wo bahwe na wo hu bebe ofi nti sesia no ye je mama police owi de musoso edi ndanan ye hwe mesma de na huhu aye na ochede acher nyanti so de obi nimpa we wayo nyanti announcement bia na tu ni so obi a so report de nimpa yo na oye bema a na nya fi bema hwa onam ne be ne 30-40 a na nya fi we aya small na bona Akoma FM na ne krakrakra no ana de kan professor resident na so mo tete area ho nyina no ena kria adwonko na afen so eja kodwo ne mamu na motum nyina mami otiko se we kire we ono so ebe kasa bi ana ebusa so wo de bra Facebook no so na be ha de se open kwan ofa so da fo mo no ana wo mo te wono so e kasa se kire ye ama so amati sa ayesuma yembo pa ayesuro sisa kwan na wo kwa manfo okro yi mu ye dempa ayesuro ye be no be ye dempa ayesolo wudin no lo nti ye so ma ga na ye se man ke sim police fo de won fo won ansi fom sisa akro yi ma ayempu ankasa emi de so de imi amtum kwa aso Akoma FM na me ba obi boku nti mutum kwa aso ti ye so ma ga na o man pai ekufa ade sra ni so fa na ansi fom no ye ga na ye ma ye ne ya na so na mo lo kodo okro ma adi yesuro mana samayin Francis ma abande yesuru ankasa jesra mo pa wontu animosi the mess asamalodo all because of there sister mo olukodo amafa wo mankesi mi mu hwe im olukodo o serious nti asawo nanom we bibi apolice fumpefu we bibi fa wo ye fi mankesim wo ya soji esra wo pa
Akoma FM. Foka there onye bibi. Wanya bibi de oba hadwen. Posi formra o. No mo banso mo ntra kem na nya wa sa. No mo famra honom. Na Facebook ne so de waka say yi ba ko ne to so na yensore na edu na ba ko fia santimeter se. Ene ti se wo tie radio no a sabra Facebook ne so na ebe hye sa ba ko no na mesi ni hu pa. Hwe wo de hwe. Hwe Facebook no so na da so saa no enti me mami musuna aduana ba ko fia sante abetra se na osamufo Evans Nko Akoma FM omo nyina woni suru mo boabo akase na no ede ma me media ne nsuta kwa man de se Onyame Ye Obolo na akwa no a wakofo obi yira nantwi wadane nantwi no aduana ba betoa so na Facebook no so na waka sane nantwi na homa no a wada ba no he wese nantwi na te praga wo ba enipa nantwi o hwe enipa hwe o de hwe o sa manfo tiri mi ka ba Facebook no so hwe nantwi